Mpakyɛw o, me me wiee SS no, me wiee SS um, 2013. Mm. Nti no me wiee yɛ no na me hu bɛrima bi. Agyei, duru hɔ. Me hu bɛrima bi ne yɛfrɛ no. Hyia no pantana no so. Prince Osei Bonsu. Bra Prince. Na na saa tam na ɔte kuro fam. Pia. Eh, nti. Hey, kuro fam mu mɛma. Nti no metumi kɔ hu no wɔ eh, baabi te sɛ eh, Santase ahodwo ahodwo hɔ nom. But na yɛ Christmas na mede me nam fufuo na sɛ eh, obi a awie sukuu ne ade ade nti yɛpɛ baabi akɔ akɔ hɛn ɛna mekɔ hɔ na mekɔ hu no nti mekɔ hu no sɛ ɔte kuro fam ɛna ɔne me kasa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena ɔpɛ m'asɛm ne ade ade ɛna me so yoo mate me so afei na mawie sukuu nti a metwa me result nti no sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne me bɛtena na ɔbɛhwɛ me yie di a ɔne ne problem biara ɛna meka saa de kyerɛ no nti ɛyɛyɛ no na ɔde me kɔɔ baabi a ɔte kurofo mu hɔnom ba first day na mekɔɛ no deɛ mekɔhwɛ baabi a ɔte nti mesan kɔɔ fie nti no ne next 3 days mesan kɔɔ hɔ nti ɛmu hɔ na ɛyɛɛ sɛ yɛbɛ mfa no sɛ ɛyɛɛ sɛ ɔbaa ne bɛrima de na ɛstart sɛ yɛbɛtena. Wohyia no no mo anya sɛn? Pakyɛ mehyia no no ɛdi bɛyɛ sɛ 2 nnawɔtwe asa na me ne ne mmienu yɛyɛ bi. Oh Sarah, deɛ woyɛ no ntɛm dodo. Nti maa nti. Ɔba fɛfɛ awofɛdua wosɛ Vivian Jill ɛde wo nua abusuani a Vivian Jill wosɛ no wɔn ti fɔ wɔn sɛ nka ɔyɛ asɛm no ahoɔfɛ no kasɛ. Nti maa nti ɛyɛɛ saa no ɛna meka kyerɛ no sɛ me menim ne maame na menim ne busuani biara nti no ɔma me nkɔhu ne maame anaa ɔmfa me kɔkyɛ ne maame na ne maame hu sɛ nti a ɔne me na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ nti ɔde me kɔ ne maame fie. Ɔmaame nso wɔ kuro fam hɔnom a nti ɔde me kɔ ne maame fie ma ɔmaame nso yɛ dɛ ehu me nti yɛtena kyɛ kakra ɛna nyinsɛn ɛbaa mu. Nti nyinsɛn ɛbaa mu no ɛna meka kyerɛ no sɛ nana menyim ɔna ɔte saa na mete a. Na na ɔyere. Bakyɛ sɛ. Wohyia na ɔyere. Bakyɛ daabi ɔne yere ne ɔni ba koraa. Nti ɛyɛ na meka kyerɛ no sɛ menyim na ɔte nti ɛbɛyɛ ne dɛn na meso wo me deɛ metwa me result nti no sɛ mantwa result na mekɔwɔ a wɔahwɛ na maame ayɛ dɛ like. Ɔmbu afu. Ɛɛ na maame bu afu me ɛna bɔyɛ no nso ɔno nso maame nyɛ dɛn ɛnyi nyinsɛn na mesɛ ne saa deɛ a kɔhu maame no fa to me maame anim sɛ maame te aseɛ deɛ a ɛna mewɔ ante aseɛ deɛ a me menyɛ dɛn. Wobɛyi. Meyi ɛna meka saa de kyerɛ no ɛna ɔkɔɔ ne maame. Turumu no kuku ɛdi 100 years kuro bɛyi ama wo woama kam de wokɔmaa no. Asɛ Sarah adan na wama tension asɛ tension bi atɔ Facebook kwan koraa sɛ wokasa hyɛ ohunim deɛ ɔka no ɔmo nte ma mentɔn deɛ ma na relax why relax na biribiara ni wɔ ebi maa da wonkɔ bɔɔ korɔ no wo ne bɛrima wo ne wɔnhwɛ wo ba ɛna wopɛ sɛ yɛka bi ma wo na asɛ wosusu tiri ase asɛ wogu ma ayɛ afe asɛ wopɛ sɛ wokɔ Nkramo sɛ wokɔ ɛyɛ Adom kyɛ du asɔre nso a ma ayɛ afe ɛsɛ wo kɔn mu ne wode wɔpɛ sɛ ɔkyerɛ koraa. Abusuafo, asomdwe o. Nsua na ɔkɔ sɔfo bɛwu asɔre. Asomdwe ayi me papa Adom kyɛ dua papa wia mekyia akɔ asoronko so ɛne Philadelphia adehyeɛ nyinaa yɛyɛ adehye kronkronkron. Papaapa. Sarah miani nkɔmɔ na deɛ woyɛ yɛ wo deɛ ɛsɛ mente wase yie nti wohyia bɛrima no wanyem ɛna asɛ ɔmfa nkɔto maame anim ɛdeɛ ne siiɛ? Nti ɛyɛ na ɔde kɔto me maame anim. Mo. Nti ɔde kɔto me maame anim no na yɛ sɛ me maame nso so pene so sɛ menwo. Nti ɛkɔbaa sɛ na me ne ne na ɔwɔ hɔnom na nti that time na mewɔ me school ni deɛ abɔ nkyɛn. Pakyɛ sɛ. School ni deɛ wankɔ. School ni deɛ. Nfa results wo ma yɛ a wakɔ nyim yi deɛ ah na yɛ sɛ wato results no koraa deɛ paper no de akɔ ne apepa ato yɛ o to aso yi. Nti no nti na menyim na mewɔ boy no wɔ hɔ saa nti menyaa bɛyɛ sɛ 3 months no ɛna mewɔ dan mu na ɔfrɛ me sɛ data na ɔkɔ adwuma ɛna ɔfrɛ me sɛ. Ɔyɛ de adwuma. But that no ɔne ne uncle na ɛyɛ adwuma na ɔmo tɔn sardine ne macaroni ne saa. Ɛnna wɔnum deɛ watwi bi. Ɔbaa ni obɛloodu abrɛ o. Asere. Baasa na ɔyɛ secretary. Ne uncle sɛ tuo prince. Yo, yɛn nkɔ yɛn mu ɛ. Nti na ɔyɛ secretary wɔ hɔ. Nti no na ɔkɔ adwuma mu na mewɔ inside hɔ nom ne dɛm ɛna ɔfrɛ me sɛ. Mepatwɔ Sarah, me ba bi yɛfrɛ no Kwabena Owusu, ɔso yɛ ne spec nti me link wo. So obi ani la no so a, no so yɛ necessary. Sɛ yɛyɛ adwuma nso bi ana because you are too fine to suffer, oh, my darling. Eti yɛha Prince deɛ nua ana obi aba la no so. Fiesie obi aba la so. Obi aba. Obi aba. Ah, obi aba. Obi aba la so. Ɔba kɔkɔɔ deɛ wɔ mmerɛ odwo mu tuntum. Wobɛbrɛ ama wo ho ntaadeɛ nyinaa tete. Ɔna ɛba w'anim nyɛ. We red ɛyɛ light and shine. Arise and shine. Sarah, masoko sɔfo maame adi adi. Ɔka kora na metie apu abrampa so ɛyi kanea na me ho yɛ ɔba Sarah yɛn ko yɛn nim afei deɛ ɔnsɛm ama wasere eti keka ho ate ɔba yɛ fɛfɛ. Nti na mewɔ inside na ɔfrɛ me sɛ woba fie na ɔntɔ dɛn ne mbrɛ me na mehyɛ tɔ aduane brɛ me, like ɔmo side na ɔmo tɔ kenke bi wɔ hɔ na mehyɛ tɔ kenke wɔ hɔ yɛ den ɛbrɛ me. Ɛna nso yɛ wate ɔmo area nso kuro from hɔ no aduane bi enu. Nti na mewɔ inside sɛ ɔno metwɛn no sɛ ɔde aduane bɛyɛ dɛn bɛba. Nti ɔbaeɛ no ɛna ɔsan bisa me sɛ mendidi. Ɛna me sɛ, ah, ɛnyɛ wɔn na ɔfrɛ me sɛ wotɔ aduane ayɛ den abrɛ me no? Ɛna wɔte saa ɛnna mewura ayɛ Sarah. den afi. Sese saa hɔ no nyinaa sɛ twam wonwoe. Bakyɛ ɔma. Woba no wɔ sɛn? Ɔwɔ 7 years. Na ɔbɔ wɔ 7 years deɛ, bɛrima a wo ne ne hyɛ dɛm a saa tam na wonyɛ mu a ɔso ɔntɔ dɔko mmra deɛ yɛn yɛde yɛ dɛ wɔ kɔɔto a yɛnkɔ yɛn nim na wode ne agyina boy ne dɛm wakyɛ dodo 7 years meda so gyina dɛm hɔ. Baabi a problem no start firi yɛ no. Ɛne bra w'anim kakra na wama ade nneɛma tete. Nti na me bu efu nti na like that na me pressure no wɔ so nti na me ne ne kasa. Anasɛ ɔbaa wo ne koma so nye. Nti na opie kɔ abɔ nti na me dwen sɛ bi akasa a mekasa nti na ɔyɛ den ɔkɔ abɔ, not knowing sɛ ɔkɔ ne maame fie akɔbɔ ne maame amane. Ɛna meka kyerɛ nti mewɔ inside hɔ na ne maame baeɛ na ɔmaame bɛkasae ɛkyerɛ me asɛ ɔmaame bɛka kyerɛ me sɛ mentumi ntena ne ba ne nkyɛn wɔ hanom na menkɔ me maame wɔ mewu a na mayɛ de na maba. Nti maame no kɔ no mebɛka kyerɛ nti maame no kɔɛ no mbisa abɔ nti na wei yɛ asɛm a ɛyɛ sɛ ɔyɛ de wokɔ maame ɔde kɔto maame anim na ade me menni maame sɛ me wɔ maame so maafrɛ maame ayɛ de anka nkyerɛ no. Ɛna ɛno nso so adeɛ kye anɔpa nti adeɛ kye anɔpa meka kyerɛ no sɛ sisi a mpo kora na ɛyɛ adeɛ no akɔbɔ ne maame amanneɛ nti me dɛ me mentimi nyi sɛ ne nkyɛe 3 months ɔmɛyɛ nkɔ ne yɛnkɔ yi nyi sɛ de ɛngu. Ɛna ɔso yi wate. Nti anɔpa na mefaa me nneɛma na mekɔɔ me maame hɔ. Nti mekɔ maame hɔ no kɔ nti mewɔ maame hɔ saa na mu sɛ bɔɔ ne ne maame so ayɛ de aba hɔnom. Amanneɛ nyinaa ne sɛ mema ka kyerɛ ne ba no sɛ meme pɛ sɛ menyi nyinsɛn no gu. Nti ɛne saa deɛ ɔmo de ba abɛto maame anim sɛ biribiara a ɛbɛsi biara no ɔmo nim ho hwee. Ɛna maame ka kyerɛ ne sɛ saa na mema ka ɔno de ɔnyi yɛ de ɛntum nyinsɛn no deɛ ɔno a ɔbɛhwɛ ama ma yɛ de awo nyi ɛɛ like awo akora no. Nti wɔka saa no. Sarah. Ɛna maame no. Ɛdeɛ ne wama asɛm yi ayɛ kyinkyin atwan long sei? Ɛdeɛ na asi abaya fɛfɛ? Maa nti na ano mi wɔ hɔ mmerɛ bi. Akwadaa a wawo na mɛ nanya 7 years me ne bɛrima ahyia yɛ kɔm a ɔde mi a ɔkaa so ɔntɔ nkradoko mlɛ me wɔbla na menyem yɛde so gyina nkradoko no ase yɛmfiri hɔnom na wabɛnyem abɛwo ama abɛnya 7 years. Wei nyina dɔko akɔtɔ ɛ deɛ ɛne ɔfa me wobɛn ɛna me sɛ ɔntɔ dɔko wɔ kurofurom nɛ me ɛna kurofurom aduane bi ani hɔ ɛna ɔde dɔko ne brɛ me ɛna obisa me sɛ adɛ ne menediiɛ. Ɛno ɛyɛ asɛm, sweetheart. Mɛnyɛ saa ate ma yɛnkɔ yɛn anim na yɛhu kwan pa a yɛbɛboa wo na wa wɔ wo ho fɛfɛɛfɛ. Ɛno nti na wagyae wo biribi a woyɛ a waba abɛtena ha. Mepa akyɛw, gyae deɛ ɔwɔ agorɔ ayɛ sɛ wohu baabi a woka asɛm no afa ne yɛnkɔ yɛn anim. Ɛdeɛ na asi wawo wo ba no nya 7 years bra ne sɛ wɔnhwɛ akora no anaa? Ɛdeɛ nti na ɔsɛ ɔnhwɛ no? Ɔsɛ ɔnhwɛ akora no biribiara nu a ɛsi all because of sɛ mmerɛ bi na mewɔ hɔnom na menya akɔɔ nti menya akɔ nyɛ sɛ ɔbaa bi ɛna ɛde ɔno no number yɛ de ɛfrɛ me sɛ bɛrima no sɛ ɔne me ne hwee yɛ de ɛyɛ na mewoeɛ no wɔ like ɔnhu me koraa da, ɔnhyia me koraa da na ayɛ a ɔsɛde akora no sika ma no wɔ mobile money. Nti ɔka sɛ na me sɛ ɛnyɛ no korɔ bɛrima no koraa no girl no frɛ me, I think girl no frɛ me Saturday ɛna mo sɛ bɛrima no koraa ɔba ha bɛyɛ Friday ɛna me ne ne woeɛ nso no mekɔ ne hɔ de biara ne ne kɔyɛ de ɛkɔ kɔda. Nti adi nti na ɔno no kasa asɛm no yɛ de ɛkyerɛ wo a Eti wate sese adi. mepakyɛw Sarah ma memmoa wo. Bokun no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ akora no nyɛ ne ba anaa? Sɛ like sɛ wɔhu ɔbaa foforɔ nti ɔhu ɔbaa foforɔ no ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ ɔbaa no sɛ ɔne mimi ne hwee yɛ de. Na dabi wo ne ne wɔ hɔ? Mimi that moment no na me ne no wɔ hɔ. Sese wo ne ne wɔ hɔ? Sisi ade me ne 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 hɔ bi. Akora no when was the last time ɔmaa ne sika? The last time a ogya akora no hyɛ koraa yɛ 4th May 2020. Ɔma akora ne sika bi. Ɔma akora ne sika bi. Ɔse ne reason ne sɛn? Mepakyɛ ne reason ɔne reason biara. Wode ato mpanimfoɔ bi anim? Ah, mede ato me maame ne me nuanom nyinaa anim. Ɔmbusa no ɔse deɛ yi? Ɔbaa like asɛ me bra mede n'akyi frɛ no ma ne ba bɛyɛ tena ase, abusua nyinaa tena ase. Abusua nyinaa tena ase, ɔka kyerɛ me maame ne m'abusuafoɔ no sɛ na wɔnni adwuma yɛ ɛna ɔma like na wɔnhwɛ akora no. Sisi de waba sɛ ɔbɛhwɛ no. That day a ɔrekɔ no, ɔma akora ne 100 cedi. Ɔma akora ne 100 cedi ɛna ɔhwɛ akora no tɔɔt bɛyɛ sɛ 2 months ɛno ano. Up to now yɛnhu akora. Na ɔwɔ ɛwɔ wɛn? Wokun no ɔwɔ kurom ha? Mepakyɛw data ne yɛ sɛ data me menim no na ɔte Santase. Nti Santase ɔ mekɔ bisa yɛ sɛ watu wɔ. Ɔbaa yɛ a ɔne ɔne mu bɛhyia ɔsɔre kɔ ɛ moafrɛ no? Yɛafrɛ no. Wofrɛ no ɔse deɛn? Me maame frɛ no no ɔse still na ɔnyɛ adwuma anyɛ dɛn ɛnyɛ nti akora no deɛ wontumi nhwɛ akora no bi. Nyabotrɛ Faith bɛtena ase na meba yi medi n'akyi a mɛtwe aba abɔ no. Ɔhu baabi a ɔpresente asɛm no afa but ɛyɛ tiatiatiatia. Bɛrima a wotumi ato mpa wo ama akwadaa anya mfie nson deɛ sɛ nyɛ me na ɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo ba. Ɛsɛ ɔhu responsibility. Na meba yi no no sɛdeɛ ɔbaa fɛɛfɛ nte se kɔkɔɔ mmorɔngo w'ani kɔsua fitafita na abɛma obi abɛtwi nkwasi atwidie saa deɛ ɛme nte aseɛ. Enti Sarah kwakoma to yɛ wate wo maame yɛne ne bɛka sɛ yɛ bɔkɔɔ wonni bi koraa nkakrakra woyɛ a ɛbɛboa. Akora no sɛ ɔkɔ sukuu ogyina sɛn? Mbakyɛ sisi a ogyina class 2. Nti waa na ahwɛ w'adeɛ. Ah, te sɛ woyɛ dɛ adwuma? Mbakyɛ na meyɛ adwuma wɔ Atafo a na meyɛ hotel adwuma na meyɛ reception a. But due to na mentumi nya kwan mbɛ fie mbɛhwɛ me ba no nti no. Wagyae? Magyae. Te sɛ deɛ ɔnyɛ hwee? Ah, sisi a de meyɛ hwee. Na wonya biribi a wobɛyɛ? Mebakyɛ. Woyɛ sure? Mebakyɛ. Wonya adwuma bi a wobɛyɛ? Mebakyɛ. Na berɛ a mase foforɔ a waba no nso so ɔhwɛ wo kama anaa? Mebakyɛ de mehu ne nkyɛn. Ah, ba so ɔyɛ good. Mebakyɛ. Mekyerɛ study no, wei deɛ study no yie. Mebakyɛ wate study no yie paa na ɛsɛ adeɛ ɛsɛ sɛ woma w'ani bere ho sɛ wobɛ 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 adwuma no why? Sɛ wonya adwuma bi koraa woyɛ koraa part time makeup class ne ade sua bi ka ho because de wo ɔfɛ no obi a ne ho ɔfɛ bi osua ɛɛ nneɛma a ahosiesie a wankyɛ o because wo ho ɔfɛ wobɛhu ho asiesie wobɛhu ne siesie a nti sɛ wonya adwuma bi koraa woyɛ adwuma bɛɛ saa na wopɛ na mempɛ bi ma wo. Bàtchɛ like na mpɛ sɛ meyɛ a meyɛ m'adwuma mpɛ sɛ mekɔfa mpaboa na na wotɔn metɔn. Wode bɛ wobɛsoa anaa wode bɛ wode bɛsi wobɛbɔ container ɛde agye wabɔ oh oh ɛno mpo deɛ sɛ ho sika nnɔɔso wonya bɛyɛ bɛyɛ sɛn a. Oh menya bɛyɛ sɛ 15 million koraa na bɛtua. 1005 ah ewiase ahomete wei a ɔbɛtena ha a wɔka 15 million sɛ ma bɛrima bi mfrɛ no ma no 3000 sɛ fa start adwuma ɔbɛba no n'aduane korɔ no abi maa no ɔhyɛ dɛm ɔhwɛ telenovela bɛrima no kɔka ɔsifrɛ ɔkɔ wonte saa 1005 pɛ na wopɛ na bra na ɔne ne te no ɔmfa bi ma wo ɛna meka sɛ ɔno mehyɛ dɛ hu ne nkyɛn nti wostadi ne kakra mpɛ sɛ gya wobɛkɔ akɔha wo ayi bia mabrɛ ɔkyerɛfoɔ mmeranteɛ kyei wei deɛ memfa sɛ mede ne ma wo daabi ɔne obi wɔ mommoa me na 1005 pɛ deɛ abusua show na ayɛyɛ no yɛboaboa wo wahu nneɛma no bi wɔ hɔ a na yɛasɔvo na afiri system no mu na ɔno nso ɔnyɛ n'asomdwe wɔhwɛ ba bɛrima kɛtɛkye afura abɔdwe sɛ sɛ me kurom akye mu ɔdaa ɔta papa bi a ne yɛfrɛ no Lucas mu a munim deɛ munim akye mu ɔdaa ɔta wagona Lucas se abɔdwe sɛ ɛna ɔgyina so yi bɛrima ahoɔfɛ sei wawo babaa wanya mfinhyia nson womaa ne sika 2020 womaa ne biam wokɔka yɛsɛ de wobɛkɔ court momfie nkɔ mofie nyina nkɔ court ne yɛfie nwum ne yɛnya show ne yɛ ne yɛbɛhwɛ mmaa a kɔ mo bɛbobɔ adam ɛwɔ Ghana ha wɔn nyɛ kamafoɔ ɛne ne nansa obi dan 205 ne yɛde 2 days yɛsɔlve issue no yɛakyerɛ gyapadeɛ no obi ansa ka ne deɛ eti adwuma na yɛyɛ hwɛ aberante a ɔgyina hɔ kyɛn yɛ gu ne kɔm 50 cents wɔsɛ ma wo menhyɛ me ba. Obi papa ayewa fɛfɛɛfɛ sei ɛte TV so na sɛ television so ayi n'anim. Ɛdeɛ na ɛbɛma nipa ayɛ sei ɔwɔ ahohiahia mu. Hwɛ sika bi a wɔbɔ din. Hwɛ Sarah me mehyɛ wo bɔ. Ɛnɛ dɛ tiɛ sɛ Lamina. Ɛnɛ yɛ third 23rd ɛnɛ bosome pɛpɛpɛpɛ hwɛ m'anim sɛ obi ama ya bra bɛgye 15 million ni bi wate bra mmea mɛyi me sika de ama wo mepɛ sɛ wo start biribi ne yɛnhwɛ baabi a nyame de wobɛgyina abaayewa sɛ deɛ mema nsɛe da ɛnɛ wa amant bra bɛgye 15 million ni bi sɛ aburokyerefoɔ no amfa bi ama a na menim adɔfoɔ no ɔmo boa paa sɛ mmoa no ama a mmea mɛboa wo ne yɛnyi ɔhaw no bi mfiri nkurɔfoɔ so obi ba na wobɛtumi asɔfo na wiase ɛyɛ deɛ agyedeɛ yɛnkɔ yɛ anim so ate na woku no deɛ difoɔ bɛkɔ no fie difoɔ pɔ kwabena wahyɛ pink shirt medɔ nyame wobɛkɔ no fie hɔ mepakyɛw lɔsen Sarah mepakyɛw bla na ɛhe na ɔte wo kun ɛhe na ɔte. Mepakyɛw ɔte tech sisi adeɛ so ɔte tech ba menim baabi a ɔte. Wonim baabi ɔte no na ɛne adiyifoɔ no yɛbɛkɔ hɔ yɛbɛyɛ dɛ ne akɔ hɔ. Ba menim baabi a na maame no te bia ehu ne maame deɛ ebehu baabi a ɔte. Yo diyifoɔ mpakyɛw wei yɛ assignment why mommoa no na yɛnkɔhyia maame no na wo nana baayewa pirim sei akwadaa yi ho fɛ ne to nanantu a bɔɔ yi yie sei no yɛnhwɛ na yɛnsɔto biribi mfiri abusuafoɔ ɛda mo ase.